ya dome commercial bank nechi ena wonsa beka wo madama ena kasiye ya debre wo TV Emma Aketiapa ampa yetoa ensem no so ede amamo na Minerals Commission for womo de nkrata bia ba ya womo bo amane se womo aye enhyiamudie bia efa mining sector ne ho sede wombesi fa dandan ne emani na Aboama Minerals Commission for madwuma womo ye no etimi akonkan enti womo register bia womo a wompesa womo eje enkrata hodo eye small scale for womo ye nkumemu industrial minerals for ne akese for ni nyina no womo wo online application portal bia womo tai submit womo nkrata sede be ya empinifo ebetimi amomo sa atumi krata no na womo se portal no womo atum enti efri nyame adoma wochina ede kono womo mfa application fufuro bia etuomu akopem June ne da etoso edunkron ewo afimu ansana wombe bie sa online portal no nyenti a womo close no sesi a ene say applications no dodo no ho no ma womo nyanye ho adwuma enti backlogs no esesa womo hwe no womo yi nyina edi free ho enti womo a womo edi kan submit womo applications ewo online portal ne so dada abesi enne ya weidie wombe ye ho adwuma na emum new applications ebeba free ochina no enya de a wombetimi afa enti womo a womo hwe animu se womo betimi apply ne nyina no womo nhye sankai boyi enso na etuomu akopim June ne da etoso edunkron ansana wombe resume enti womo say womo srese wo how bi asa suspension e de bebre enyumaku ahodo no womo srese momfanche wei executive director na se chief executive ya woda Minerals Commissioner no wono na nensa hyase a yenso yada ne echire e de amatifo abusua ma yenwuram ewo afa no Southwest abato mpesua no so eho na obenezo usu ansa obutuo na mane bo efiri ho ba ne se otumfo chokose hene wakwa akoya adoye bi de ama ekunafo a wo mo wo zongwe wo mpotem ho na ekwawie ya wo kasa bra wo ya adoye no ene wo be chese no kwasem ni se ne wo TV ho kankan se wo he Sompa TV ana wo tie Sompa FM no wo bete se ya chinu bone na babia ye de hunta aposifo a wo bi amanta nwe mu wo mo aso kohia wo mo se na nam kwan so bi e bankran ana ekokumase ene wo mutimi kirekire na nso ni nyina nkamra no wo mo kwa anye nananam nkokrafo ne ye de koma won mabunu no a ene wo se de mabunu na asie atu agu nnubone so sa awie emire mu no ha adwene pa na nya wo mo da ache nko na ese no ese wo man no nso da ache bi na bere a wo kasa no ne wo ho no akonu we go to teach am no akonu teach am na be wa ye kwa nkamfa so de nkamfa so wo so so bi bia se sala be be ko gangara obi a hwe no so ye so kwa no wa hwe wo so ye se de be ya be bia nya sa kiwa nkwa no be sisa tum da danza na kiwa na ye de abedu je be se ni yitunu se de chamo na do so wi na do so ndo boni na do so ye o mo fa enye ma ye sita ye ni wa mu na mbeba ya mo sa na beboa embo estro ekotoje gu fom se branche no mo si samso ani na anya ni sa o anya ni sa edu mo me papa na ma me mo branche uso ba kwa na ye de oba na oja so na ohwe enye ema ya setem omo nti omo nfum enye kura enye estro mo ekotoje gu mo hwe nyame nti na omo nti omo nti sa ndo we eye futu a otumfo chokose hene na na kwasi isa wode ema mabunu no na wie ya na wose akununom ya monta ma yere no machi na wo matimi ahwe nkwada na yie ma ye nya da ache papa Ghana manya baka de sanda
Saudi we had Dili Islam say Asare Apam ware me no so tumi hwe wo yere sese no kama ya na so ntam no enke mo fo no e fa me say obi o want me hwe no yiri kwa so sa ko wale baka namba no bre had me afuto baka namba so obi an hwe no yere no ko wala ba fi so beti ma na ware nti obi ama na nyin ko no yere ho e ma no mo bre do o ba tumi so ra o machin no na baby okodi gwa ojo ke ti ano na obi so na me say abai no na me say no chako no be ma so ho ebi kwa wo chako on fama no ombo ni yakọ ma ha ju so mo so mo mo ni nko mba ni e da chi ni mba ni sebe be ni na wo ni ra o bre kwa asam no na kwasi isa otumfo chako se hene wa boso no enkomoi ebeneze wusu ansa ene to bae akunafo a wo mo ye wo mo aye no wo mo so anka wano antum onye ne kasi na afida sabri onye de chesi famai na mishira pa onye ne kasi se wadwene ye da na se asetina mu de se wa wani tua ekunu mu ni o ti aja kaka se ba se bia na afi nyame ya na ya adoma papa ya be so mi so o ya adom ye ne ye ma yesu ensa akoya no nyame mishira pa eno eye wo mo enye abie no akunafo a won mo afa no Southwest ya ena ebenezo usu ansa woto nkrema yen abusuama yemfa kase no enko obi man so Iran man no emu ena yede o ekwe Muktaba Khamenei wono na sesia woye Iran womu supreme leader foforo kra na wode atu dwase ne nsa kankrata bia efra ban mu ya ekire se Iran fo womu security chief a owo empotem ho Ali Larijani enkrofo bi akoyi ne nkwa ede afiri ho na wose ne nsa eka asa news na nana so teye no ne ho dwure ne pa se wo se Iran emprempren ye kasa ede asomdwe nhyɛ eda eni ho nanso se nipa kunkum ntichupa ne aban mufo no eyade bi a ehadwene na wose wono de asemi aye na reho pa sanse wo hwe Iran fo wo security chief ya ye ka ne ho asem wose papa no na dwiri mu bo aboma no ya ene wode sa nimdie ni nyina akọ asamado no eye ya na emum womo a womo ties assassination no echi womo a womo nsa womo hwie sa mogya ne guye no wono se panyina wodi Iran man no edimu wobehwe se sa ankrofo nyina womo so betwia ka bi wosin hwehwemu ekoso wasem no eho entitiawa womo nyina yie sanse mogya hwie gudi enyade a esese yesoso sokranti obi biara ne nsa ewo owura Ali Larijani ni wo no hono enye den asa nipa kono wo mbehu no na ono so ebetua ka bi eno so ena ye gina na anopen sema hodo a ye de beso mo se na nakojoje Company Limited anopa no nsia kasebo ewo Sompa 106.5 FM Accra na ebi ekofa ye nkrabata hodo ya ewo my Ghana mu Kumase Sompata Krade Sompata Chiman Sompa Nkranza Doma na Doma FM 100.7 womuso efa bi a Kingdom for fa bi ewo mfimfin mantemu mankesim 106.1 esono yede ne nyina esi hanum se ediama Sompa TV anopai womuso efa ensem no live a wutimi nya bi na wo hyeye enye na nakojoje Company Limited nkoa ena ede yen eba 2074 eye na nanum dudu akane no wo hye ya enne wo maye ni se ensu womuso fa bi midima for Herbal Center Dr. Time da so Yaz toothpaste and then a brush and pay woman so at the by Jaws Hot Kinky at 3 Ghana cedis pay and some who do a woman da woma ye de ebesumo na ye dimu akoti ni bi and sen fifi mantemu and wo wakotwa hye enkrofo bi so ma ye kasa yi adesuani ba ko ananko oje nttie e wo AME Zion Girls Senior High School wadi infishian adru no ba ko wahwere ne nkwa traffic ye kwaso wiase nyina no wo my Ghana so bo ne homodem pa nipa be se ahenum aduosi ankono de anka wo ma mmobe nka saafo ni nyina asabere ehwe wo yenhu Ghana Journalists Association for so e de atu dwa se Ghana Police Service for e de wo members ni bi fa kwan bi so a wo mani nya hu sada na gaftram wo hima woda wo ma no ana wode to so se sabio na no ne Russia ne ba mu anu be ye ne wa ha no enya de papa ye wo se so na wonu ma ka akire emfanye asua de ena otumfo chokose hene wa hafo ano Southwest nso wode to so se emabuno ntwe wo ho firi no bone ho na nya wo mda achi na ese no ese wo mayi nso so Abusua Minerals Commission for so e de nkrata abaye ya wo mbo amane se
online portal ya womo egi application edema womo pre mineral rights no womo asuspend ya kopem bosome June ni da etoso edunkron ewo afia emu wei ene ensema hudu bi yede ko Iran mino emu arehosem esi wo honom se womo security chief no wono so ahwe ne nkwa panyina woda Iran mino ano edi atudwa se nkrofo a womu enim se wuo ne hu nyina no eyade se wom so wom betua so ka yeda mu nyina se amamumu eni tie eni hwa no payimidin ede Adwoa Asare mene triple emai ejapia apam dada Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be a new? Se me free London, echo US. Eh na no kwad wo kunkura fra me bo mamania. Na papa mo hot say. Awurade aduma haboko. Na kujejesi, ekwo bosempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Ekwo ba, mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Eh papa US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam dia. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa. Eho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre mono. Onye mereda. She, we kura no miensam and we be en fufro yawo. Baku obua kwase paase kumase. E ba ko so pokura se nkran ha. Obia se na kodo desi eye bemaba.